Attention TV, ɛyɛ aberanteɛ a ɔsɔ no fɛfɛɛfɛ a wɔno nso agyina ɛyɛ president akansie no mu a yɛfrɛ no Kwame Bediako a obiara nim sɛ dodoɔ no a yɛfrɛ no Cheddar. Ne ho ɔfɛ yie paa. Wei wotumi sɛ wɔnyi yɛn ne ho suo gyinagyina no wɔnya sister yɛn tumi sɛ adwene no ɛyɛ mogya no ano ɔnam a obetumi de abu ɔman no yie ama yɛ. Cheddar sɛ sɛ Ghanafoɔ to ma no sɛnea ɔmanpanin ɛyɛ Akufo Addo ba abɛdi so no a, wɔhyɛ yɛ bɔ bebree, ɔbɛyɛ ɛyi one factory one district no ama yɛn ma ɔbɛka ka nsɛm ama ɛno nso yɛnya ne mu gyidie ma yɛto aba no ma. Saa na Cheddar nso sɛ sɛ Ghanafoɔ nya ne mu gyidie na sɛ yɛto aba no ma no a, ɔno no watutu akwan bebree. Na wohwɛ ɛyɛ kuro Dubai koraa, first na Dubai ɛyɛ desert, nanso aborɔfoɔ no Ɛnam nimdeɛ a wɔwɔ nti, wɔkɔfaa ɛpo de ba hɔ nti, yɛto ma na wɔno nso bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ akɔfa ɛpo abɛto Kumasi sei dɛnkyɛm. Bɔ nsɛm ma kyɛ da. Wotumi sɛ obi wɔ hɔ wɔ Kumasi nso ɔhu ɛpo da. Saa yɛka se swimming pool, yɛ swimmi ɛpo, yɛdware ɛpo yi, wode Kumasi ni kɔgyina ɛpo ho a, hwɛ a, adeɛ atɔ no so ama. Wei na kyɛ da sɛ wɔde ɛpo ba abɛtɔ Kumasi na Ghanafoɔ didi didi aberanteɛ atɛm a ɛyɛ Evangelist Mama Pat ne Evangelist Suro Nyame sɛbe wɔn nso abɛkasa de atia wɔn a wɔn kasa tia Cheddar sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ ɛyɛ mmabuo no sɛbe ɛɛ ebi adwen wɔ fam anaasɛ sɛbe ebi agyimi agyimi. Dɛn nti na Cheddar bɛka sɛ wɔde ɛpo bɛba a wɔntumi mfa mma? Wɔbɛtumi ayɛ no simple nti yɛka President pa a yɛhia wɔ ɔman Ghana ha ɛɛ Cheddar. Wei na Evangelist Mama Pat ne Suro Nyame ɛka. Yɛntie ɔmo mmra sisi a. Hwɛ nkurɔfoɔ kuro, wokɔ Dubai a, wɔn koraa no koraa no na ɛyɛ desert, nso wɔn koraa anya ɛpo aba hɔ. Wɔn adrɛgye. Ɛyɛ ade baako a mepɛ sɛ meyɛ ma Kumasi man ha, sɛ mɛ dredge ama ɛpo ebi aba ha, na yɛtumi de ship ne ade ade nso de nneɛma aba ha. Ɛyɛ 2024 na afei na yɛbɛtwi container 1111 from Accra harbour ɛde aba, Tema harbour ɛde aba Kumasi. Ebi wɔ hɔ koraa ɛteki bɛyɛ sɛ 6 hours ansa na container no baako pɛ wɔ aduru ha. Ebɛduru ha no nso na nneɛma bɛyɛ sɛ half ɛwɔ container mu ne nyinaa ebi abubu. Abere a woyɛ railway anaasɛ woyɛ nsuo a, within one hour na container 500 aduru ha. Sɛ wopɛ sɛ woship 500 nso kɔ. Youth ɔma gyimi pa yɛ Ghana youth. Mentu sɛ bi da. Mewura aho wɔ saa asɛm yi ho. The whole world, wopɛ youth ɔma dwene wɔ fam koraa, ɛyɛ Ghana youth. Sɛ yɛ Russia, China, Dubai youth ɛna nka obi kaa wei kyerɛ ɔma nka ɔmo nni akyinnye da, because ɔmo adwene na bia boost. Ɛnyɛ mo a adeɛ mu kɔ school a bɛbɛsrɛ ne yɛkyerɛ mo. Chinafoɔ nkora kɔ school, ɛkyerɛ ɔmo kwan ɛfa so ɔmo bɛkɔ space akɔkyekyere kuro wɔ hɔ. Bàtɛ wàtí ma se mo wɔ oil, mo wɔ gold wɔ Ghana. Mo kɔ school, ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ mo kwan ɛfa so refa ne oil no. Yɛnkyerɛ mo ne yɛkyerɛ mo kwan apɔnkye fa so bɔ break. Cheddar nso deɛ, sɛnea ɔyɛ small boy billionaire no, mekyɛsi no, mekyɛsi. Hey, Cheddar, aberanteɛ a n'adwene yɛ adwuma wɔ so, ɔde po ɛɛbɛ Kumase, and he can do it. He can surely do it. We have some machines a Cheddar betumi ama adirecting po aba Kumase. Na no mehu sɛ nkurɔfoɔ bi de ɛsere no, nam sɛ you people, you don't know that it is possible. It is possible. He can do it. He can fucking motherfucker do it. Wɔbɛtumi ayɛ ama no aboro so. Wei deɛ, yɛnkɔfa ɛyɛ aberanteɛ nso mmra na Ghanafoɔ no bi ka sɛ ɛyɛ ɛyɛ kyɛ dɛ ne kasa nyɛ dɛ ne adeɛ ɛwɔ ba a, yɛn ankasa yɛbɛtene no ama ne kasa no ayɛ kamakama. Wɔbia ne hɔ a ofiri ne maame yam ba a na wɔnim abɛdɛ ka. Ɛyɛ nkakra nkakra na yɛn nyinaa yɛbɛhu abɛdɛ ɛtwerɛ ɛbɔ ɛsensan yɛ signature ne adeɛ. Enti wɔba a, mpanimfoɔ bi bɛboa no sɛnea Evangelist Mama Pat ɛtaa n'akyi, wɔbɛba ma ne kasa no abɛyɛ kama. Momma yɛntra ɛyɛ kyɛ da nso nhwɛ Akua Ntwa na mbɛso ɛndɛ awie akra.